Mepakyɛw mekɔ God Faith Ministry. Yɛ ɔpagya yi. Bɔ odin, ɛyɛ me. Mepakyɛw ɛyɛ me, Adwo Amankwaa. Kura me Bi, mekura me Bible. Mekura me Bible. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Menni torɔ. Menni torɔ. Nokorɛ. Nokorɛ. Onyame boa me. Awurade boa me. Aba, asɛm a yɛdze bɛdze ne hɛn ne da no, bɔ no to fa ma yɛn, na wo sista nso nya kwan ka ne dze. Mpɔkyɛ, nnora me baeɛ no, me fi Accra na me baeɛ. Me eh, me papa agya yɛ agyapadeɛ. Na agyapadeɛ no a wɔagyaeɛ no, me ne ba panyini, me nua kuma asan me ho akɔtɔn agyapadeɛ no. Ɛno nti na nnora mepamokyɛ mede bɛdane mo no. Ɛda eh, wo papa yale no aba, wobɛhwɛɛ no anaa woammɛhwɛ no? Mepɔkyɛ ɔmo frɛɛ me, ɛ, na mewɔ Accra, nti ɔmo frɛɛ me ma mesesaa me nneɛma nyinaa de fi Accra de baa me papa nkyɛn ɛbɛtenaa hɔ hwɛɛ no. Ok. Wo ne eh, wo maame ne maame yaa maame, hwan na na ɛyɛ panyini? Mpɔkyɛ me maame. Ɛyɛ dɛn na ofiri awareɛ no ho? Me maame no efiri ho no, me maame yaree kakra. Saa tam na me misua. Na maame no firi mu. Nti Na ɔde wo bɛhuu. maame wuiɛ ansa na wɔwale maame yaa maame? Mpɔkyɛ aane koraa. Ok. Ok, nti wo deɛ ɔne ne, wo papa ne ne wo wo nko ara? Mpɔkyɛ aane. Na wotee sɛ wo nua yi atɔn dan no, ɛdeɛn na wobisaa no wɔ ho? Mefrɛɛ no, ɔde me nɔma akɔto nɔma bi dzi. Ntsi obi no nɔma na megyeeɛ na mede frɛɛ no. Na mese, Maame Yaa, mpo mede m'adwene na mede beatii no sɛ, Maame Yaa, Uncle Kyei baa fie hɔ, na ɔbaeɛ no na me nneɛma no nni dan mu hɔ, na me nneɛma no wɔ he? Me nua no se aane, me nneɛma no wayi akɔgu baabi. Efie no watɔn, efie no nni yɛn nsam biom. Nti woba a, Na wofrɛ me a, mɛkyerɛ wo baabi a wo nneɛma gu na woakɛsesa wo nneɛma no. Anyɛ me dɛ, nti mefrɛɛ me papa panyin wɔ Accra hɔ na meka kyerɛɛ no na me papa panyin nso frɛɛ no. Na obisa, ɔka kyerɛɛ no se aane, ɔka ne nua a wawu, ɔka ne se a wawu, ɔka ne nana na ohia ade koro no a ɔte hɔ no sɛ efie no watɔn. Na obisa sɛ, wo nua panyin no ɛ? Ɔse wo nua panyin no deɛ, sɛ mede kumaa no kɔ aburokyire nti sɛ metɔn adeɛ na me nso menya bi a, mɛma no bi ma no nso de atɔ aduane adi. Anyɛ me dɛ, na memaa mefoo kaa na mede baa ha. Nti w'asɛm nyinaa no no. M'asɛm nyinaa no no. Yo, yɛda ase. Maame Yaa, mepaatwɔ ɛm sɛ nnora yɛne wo di nkɔmmɔ wɔ fon so. Mpakyɛw. Ɛdan no, hwan na ɛfiri aseɛ siiɛ? Mepakyɛw, ɛyɛ me maame ne me papa na ɛfiri aseɛ siiɛ. Abaayewa yɛ wo deɛn a? Mepakyɛw, ɔyɛ me nua. Nti wonim sɛ ɛyɛ wo papa ba? Mepakyɛw, ɔyɛ me papa ba. Aha, nti wo maame ne wo papa na ɛfiri aseɛ na wɔn sii dan no? Mepakyɛw, ae. Wɔn duruu sɛn? Mepakyɛw, ɔmo duru lengthen a ɛka ka na ɔmo bɛbɔ so. Aha. Ɛna wo se wo wo kɔgye wo se wohyia obi bo a wo na wobɔɔ so. Mepakyɛw. Nti na yɛ sɛ kwan bi so no wo papa efiri dan n'ase. So wate ase? Mepakyɛw ae. Aha. Nti sɛ wo papa firi dan ase asi a ɛnora no deɛ nti a yɛde bɛfiri a mɛma wo kwan pɛɛ wo w'anum asɛm a wokae wo se ampa dan no watɔn. Mepakyɛw ae. Ba w'anum asɛm yi kyerɛ sɛ wo papa na efiri aseɛ. Mepakyɛw Nti sɛ ae. wo papa na efiri aseɛ deɛ a aba nso ɛyɛ ne papa. Mpakyɛw. Enti sɛ woatɔn deɛ a, na anka wo ka a wobɔɔ wɔ mu no, na ɛsɛ sɛ wote firi mu, na wo nua no nso nya ne kyɛfa. Na wotɔn dan no sɛ matɔn, mede me nua ketewa kɔ aburokyire, enti deɛ aka mede yɛ adwuma na yɛ ama ma bi atɔ aduane adi a, maame, ɛhɔ kakra no ɛne yɛpɛ wo nkyerɛmu. Deɛ nti a wotumi nya tete Romafoɔ akokoɔdurufoɔ dii saa adwuma no ɛna wode kyerɛɛ mu. Ada wo dɔma. Mpakyɛw yoo, mpakyɛw meda ase nso. Ɛne sɛ, me maame ne me papa na na ɛte. Mepakyɛw, na wɔte Ahwea Nzongo. Nti na ɔne me papa ne ne nua na na ɛyɛ adwuma wɔ magazine, na Nyame boaa wɔn. Ɛna wɔnyaa sika kɔtɔɔ land, ɛyɛ ne nua no mmienu. Nti wɔtɔɔ land no wieeɛ no, ɛna wɔtoaa so sɛ wɔresi. Wɔasi ara, akasakasa kakra baeɛ. Asɛm a meka yi, Nana Appiah Abɔnten, obiara nim, Ahwea Overseas, obiara nim asɛm a meka yi. Enti wɔkyɛɛ dan no mu, ɛyɛ me papa nim a sɛbi wanya ne baabi korɔ ne me papa, wɔkyɛɛ dan no mu ɛmaa me papa fa baeɛ, ɛna me me papa no a wafiri mu no nso fa baeɛ. Kyerɛ sɛ obiara gyee ne fa. Mepakyɛw ae. Ɛma mpo adwuma a na wɔyɛ bom koraa no, wɔkyɛɛ mu. Enti na akasakasa kakra wɔ me maame ne me papa mu nua mo a wɔbɛtenaa yɛn nkyɛn wɔ me papa ne ne nua no fie hɔnom no. Nti na yɛn papa ahome te, ɛnna ɔyɛɛ sɛ, Akua, wo deɛ ka w'akoma to wo yam. Nyame boa a, mɛnya sika na makɔ akɔpɛ dan foforɔ, makɔ akɔpɛ asase foforɔ na masi dan ama wo ne mmɔfra no. Ɛnna me maame se, Yoo, wate. Nti yɛdidi mu ara na. Me papa kɔtɔɔ land wɔ Ahwia nsensan so, ɛyɛ Fawade kwan mu hɔ. Saa particular dan a yɛka ho asɛm yi, kyerɛ sɛ wo papa na ɛtɔɔ land no? Ɔtɔɔ land no. Good. Na sɛ ɛnyɛ abusua, ɛno ɛnyɛ abusua dea. Mepakyɛw, ɛnyɛ abusua dea. Ɛna mpo no, Nana Appiah hɔ deɛ no nso no, ɛnyɛ abusua dea. Wodeɛ yɛnka de baabi a saa dan yi ho asɛm wɔ so no. Mepakyɛw yo. Nti, mepakyɛw, ɔyɛɛyɛ no na ɔkɔtɔɔ land no, ɔstartee sɛ ɔretwa blocks. Nti wɔtwa blocks no, ɛna me papa ɛka kyerɛɛ me, saa time no na me ne Yɛkɔ asɔre, baabi a mebɔɔ din yi ara, boy baako wɔ hɔ nom, ɔtwa blocks a, na wasoma me ne boy no sɛ yɛnkɔ na yɛnkɔkan blocks no. Ne nyinaa nnora wokaa no phone so, wate, nti bra w'anim. Mate maame. Nti yɛyɛeɛ ara kɔduruu baabi, na ayɛ sɛ papa no ahoɔden no wɔ fam, ɛna me maame nso ahoɔden wɔ fam. Nti me deɛ mekɔ sukuu na Nyame boa me na mekɔhyia panin bi. Na asɛm no yɛ me ahomete na mede m'asɛm too n'anim. Nti na ayɛ sɛ wo papa atumi ayɛ aduru baabi? Daabi. Ɛna mede m'asɛm no too n'anim. Nti mede too n'anim no ɔkaa sɛ, Oh, wo papa koraa deɛ ne nyinaa na ɛwɔ ha sei, nti deɛ mɛboa mo na moatumi ayɛ dan no. Sɛ sei na ɛteɛ deɛ a, ɛna ɔmaa me sika. Ɛna medanee sika no maa me papa. Ɛna ɔde bɔɔ dan no so. Ɛna ɔde bɔɔ dan no so. Ɛna wɔsiesie, wɔn bɔɔ, na nnua koraa ngu so. Ɔkɔtɔɔ nnua no na ɔde nkyɛnsee bɛguu so. Nti na aka ɛho nhyehyɛeɛ ne wei no, ɛna ɛno nso papa no ara boaeɛ ɛna yɛtumi wiee dan no. Nti na mepakyɛw asɛm a menim ɛfa ɛdan no ho Na ɛno no. ɛdeɛ mmerɛ a wo papa yale no a aba baeɛ no, wo papa yii dan baako maa no ɛma ɔde nneɛma guu mu. Mepakyɛw ɛno deɛ Nyame anim nokorɛ nie. Wotie, Maame Yaa? Menim. Wonim a, wodeɛ tie. W'anum asɛm, wo papa akɔtɔ plot, wastarte resi dan, aduru baabi, ɛna papa no ahoɔden wɔ fam, ɛna sɛdeɛ wo ho ɔfɛ yi, obi asɔ wo mu na ɔde awie dan no. Wɔwɔ kyɛfa wɔ mu. Nokorɛ Yɛmfa no paa. baabi a papa no starte firi aseɛ no, ɔno nso ɔyɛ ne papa. Mepakyɛw ae. Nti adɛn nti na wo nko ara tɔn dan, sɛ woatɔn dan no 3 billion, Maame. sɛ wode wo nua baako kɔ aburokyire, wɔno a woamma no ne nneɛma egu dan mu a wo so wayi akɔgu baabi, ɔba no ɔyɛ ready abɛkyerɛ no baabi a ne nneɛma wɔ. Maame a, wonim sɛ adeɛ ɛbɛtumi akye wo. Maame pakyɛw, mɛtumi akasa? Ah, ɛdeɛ nti na watɔn dan no a wo nua no ɔnya awo? Maame pakyɛw, mentɔn dan no. Na wo sɛ na Asɛm no nyinaa ne sɛ, ae, ɛyɛ dan na. Asɛm no nyinaa ne sɛ, me papa yare da hɔnom no, me papa nua a ɔdii n'adeɛ sɛ Wɔtɔn dan no. Ma mpakyɛ wo tie paa. Wɔse wɔtɔn dan no. Wei na ɛbɛhyia wo a, wo papa nua se wɔtɔn dan no. Na adɛn moate? Mese daabi o, mentee hwee. Ɛna meka kyerɛɛ wɔn sɛ, sɛ wɔse wɔtɔn dan no mpo koraa no a, me mennim baabi a wɔbɛkɔ akɔnya papers no afiri. Firi sɛ me maame wuiɛ, meka kyerɛɛ wɔn sɛ, ɛna wɔn anka ankyerɛ me papa sɛ me maame afiri. Meba a, mɛka akyerɛ no ɛnam ne condition no a na ɔwɔ mu no nti. But me bae na ɔma ka akyerɛ me papa. Ɛna papa nso so hunuu nyansa na ɔfaa papers no na ɔde siee. Me duruu hɔ a na ɔma na ɔde papers no maa me. Yɛse wo maame tie, maame yɛ asɛm no yɛde yɛn ani fa mu. Na yɛde ɛnora yɛwie yɛ pɛ ɛna obi frɛ sɛ wo maame wuiɛ. Ɛna yɛse mo nkɔyi ntoma dada mmra ne yɛmfa nhyehyɛ ne ho. Wardrobe mu a wokɔyi ntoma na woyi papers no. Maame. Ti maame no kora busa wo sɛ deɛ na wayi na asɛ sukuu ho nkrataa. Ɔboa. Wo deɛ sister. Maame. Maame yɛ Mepakyɛw. Nyabotrɛ yɛbɛba hɔ. Asɛm no yɛ so simple. Waa w'anum sɛ wo papa na firi dan no ase deɛ wo nua wɔ kyɛfa. Maame Nti ne kyɛfa mepakyɛw wɔ he? menkaa sɛ wɔnni kyɛfa wɔ Na hɔ. wo sɛ watɔn. Na Wɔ sɛ mmom waka kyerɛ ne sɛ watɔn. nokorɛ. Ɛde wo nua baako kɔ aburokyire. Maame Nti wobɛyɛ adwuma mepakyɛw. no ama no bi atɔ aduane adi. Maame mepakyɛw. Ɛhɛ. Me na mekaa saa asɛm no Eti kyerɛɛ wo ka no. nso woboa. Me ara na mekaeɛ. Eti woboa anaa? Maame meboa. Eti ɛsɛ ɛdan ne kyɛfa wɔ he? Mepakyɛw, ne kyɛfa wɔ Nana Apea hɔ. Nana Apea hɔ sɛn? Mepakyɛw, Ɛdeɛn nti na hɔ na ne kyɛfa Maame wɔ? mepakyɛw, asɛm no nyinaa ne sɛ, me papa esi dan no, wɔhyɛ aseɛ si dan no, wɔse ɛyɛ me maame ne wɔne no yam adeɛ na wɔsi dan no de ama no. Maame mepakyɛw dabi, mepakyɛw meba, mepakyɛw mede aba, mepakyɛw mede aba, mepakyɛw ah mewɔ audio nyinaa wɔ ha, mepakyɛw ɛwɔ ha, mepakyɛw me papa voice, me ne me papa nkɔmmɔ, ɛwɔ voice, biribiara wɔ ha se, maame. Aba tena se sister bɛtena ne mu sa. Obi a ɔyɛ ne stroke. Sɛ audio no wɔ kora ɛbɛyɛ sɛ ɔmmɔ. Ɛsen sɛ ɔbɛbɔ. Ɔbɔ deɛ a n'asɛm no wɔbɛsɛe no koraa ma ɔmmɔ. Ɔmfa no nto nkyɛn na ɔmfa asɛm foforɔ nka. Onya bɔ deɛ asɛm no bɛsɛe koraa. Wɔn wɔn sɛ wo papa gye plot a wɔasi ɔno sɛ yɛ ne ba. Maame ya. Maame mepatɔ menka sɛ menka sɛ ɔnka ho. Na Nana Apia hɔ no adɛn na wo deɛ ɔnkɔpere saa hɔ no. Maame mepatɔ wo Nana Apia hɔ dan no. Adɛn na wo deɛ ɔnkɔpere hɔ. Maame mesrɛ wo. Nana Appiah hɔ dan no, ɛyɛ ɛdan a ne yɛn nyinaa na na yɛte hɔ. Na adɛn na wo deɛ hɔ deɛ wompɛ? Maame, menkaa sɛ mempɛ o. Na Ɛyɛ wei me papa sɛ ɔbɛgye agyapadeɛ Nana bi. Appiah deɛ o, ɔbɛgye o, ɔno nso ɛne papa, Me ɔwɔ patrɔ, kyɛfa. ae, menim sɛ ɔwɔ Mepakyɛw, kyɛfa. ɔbaa pa yɛfrɛ wo sɛn? Mepakyɛw, yɛfrɛ me Hannah. Wo nso wokɔ he asɔre? Wo yɛwɔ Bible, Koran, before kosua ne Schnapp. Mpakyɛw, Deɛ na Bible. Wokɔ he asɔre? True Faith. Yoo. Gyidifoɔ deɛ moka nokorɛ. Hmm. Pagya, bɔ odin, ɛyɛ me. Mpakyɛw, ɛyɛ me Hannah. Kasagu akasa mu no, mekura Bible. Mekura Bible. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a meka. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni toro. Menni toro. Onyame ba. Yoo. Mepakyɛw o, kakra a me nso menim fa asɛm yi ho ne sɛ, Aba yi, ɔyɛ me nua a mɛka sɛ me wɔfa ne ba no no. Yɛde ne Nti too na me ayɛ sɛ maame. papa no ɛyɛ wo wɔfa? Ɔyɛ me wɔfa. Me maame akyiri ba mmiɛnsa ɛne maame yaa papa a wɔwoo aba yi. Nti ne yɛ tetafo 3 miles. Na meyɛ akwadaa nso mekae ne nyinaa. Aba maame amfira anwu na Me wɔfa no kɔfaa maame yaa maame. Nti ne yɛte 3 miles. Asɛm wei sɛ yɛ 3 miles foɔ tie yɛn a obiara nim. Single room mu na na yɛteɛ. Single room mu na na yɛteɛ. Me bra panin ni. Nti yɛn nyinaa ne yɛboro bɛyɛ 10, mefa sɛ ne yɛyɛ bɛyɛ 13 na na yɛgu dan no mu. Na maame yaa maame ɛda dan no mu bi. Even koraa no ɛduru anwummerɛ a na ɔne me wɔfa na wɔn da veranda. Ɛna me maame bɔ abɔsoɔ, wɔn maame wuu ntɛm, nti obiara bɛdi adanseɛ sɛ me maame na ɛbɔ abɔsoɔ sɔ maame yaa papa nsa, sɔ wɔn nuanom a wɔdi n'akyi nyinaa de no too adwuma wɔ magazine ɛna wɔn sua adwuma no pɔn wɔn ho. Nti wɔn sii fie na yɛyɛ tetere ma na sɛ yɛtu afiri fie no a na yɛn nyinaa gu dan baako na yɛn mu akyekyɛkyekyɛ. Ɛna me wɔfa mo kɔ tenaa Ahwiamedom ɛna yɛn nso yɛkɔ tenaa Tremase hɔ a na yɛntu mfiri hɔ. Nti adidi mu a na wɔn bɛwo maame yaa. Nti akwadaa wei ba a Na me wɔfa yere no ɛyɛ no kaikai, ɛyɛ maame ya maame yi. Wɔyɛ akwadaa no kaikai, akwadaa no ba a, ɔma no nwura ne dan mu koraa, ɛma ɔbɔ akwadaa no bɛ yie de no kɔtena ntensere. Aba yi. Aba yi, wabrɛ papa. Ao. Akwadaa no abrɛ papapapapa, nti kyerɛ sɛ, maame no ɛma akwadaa no annya papa ho anika. Wamma nkwadaa wei no anhu sɛ wɔn nua ni. Wamma onuadɔ antena wɔn ntam. Te sɛ deɛ wɔreka no, akasakasa no deɛ ɛkɔɔ so bebree ma ɛyɛɛ ntɔkwa wɔ fie hɔ. Ɛna wɔbɔɔ ne kunu anso agya, wɔbɔɔ ne ne kunu dadeɛ, ɛna wɔkɔtɔɔ plɔt yi a wɔreka ho asɛm yi, ɛna wɔsiiɛ. Akwadaa no firi Mfantse no ɔba Magazine koraa, ne papa na ɛma no sika. Ɛma ɛduru mmerɛ bi, me maame yɛɛ sɛ ɔbɛte akwadaa wei no na wɔne no atena. Yɛn ne yɛte fie hɔ. Ɛna me wɔfafoɔ no mmienu na wɔn sii fie no, wɔn yɛɛ adwene baako ne wei mo maame no kekaa nsɛm kyɛ na wɔn pamoo yɛ firii fie hɔ, nti na aka sɛ me maame nkoa na ɛte fie, yɛ koraa yɛ tetafo a yɛɛpɛ dan no. Ɛna me wɔfa ka kyerɛɛ sista sɛ, sista, bra a wabrɛ yɛ ho no deɛ, yɛntumi nhwɛ ma wo nkɔda abɔnten, nti bra yɛsi fie, na Nyame yɛ adom na yɛsi abrɔnsan no mpo wie a, ɛyɛ wo ne wo mma dea, boys quarters no deɛ, ɛyɛ mo dea, ɛno deɛ ɔde n'ano na ɛkaa no waa, wanyɛ pipa biara anto so, ɛna yɛde yɛkɔtena, yɛtu firi Tafo. 2003 Audio na ready. Na yɛ 6 March ɛna yɛtu firi Tafo na yɛkɔ tenaa Mɛdɔ Ahwea hɔ. Nti yɛatena hɔ ara nti aba aba deɛ a kyerɛ sɛ maame no ne akwadaa no bɛko saa ma me maame kaa so ɔte akwadaa me wɔfa se ɔmpene ɔmpɛ aba anim ahye ɛwɔ fie hɔ. Ne yɛnte fie hɔ o yɛte next house ɛna me maame se wodeɛ efie ha na wompɛ sɛ aba bɛtena a wodeɛ nyɛ hwee ma ne nkɔtena maame ya ne Hannah nkyɛn ɛyɛ me me sister medi n'akyi yɛyɛ nkyɛn me wɔfa se ɔmpene nnɛ ɛmpene kyena na kyerɛ sɛ ɛyɛ ne yere no na ɛhyɛ akyire a ɔyɛ saa adeɛ no nti me saa ne papa yale yɛ ne mu no Nyame se yɛnka nokorɛ me me wɔfafoɔ na ɔmo yɛ aborɔ eti me mete hɔ na me wɔ nkran ne yɛfrɛ me ka kyerɛ sɛ me wɔfa yare nti me mɛhwɛ no na me se me ɔwɔ mma ne mma ɔde ne sika hwɛɛ wɔn no ne yere no tumi gyina hɔ ka kyerɛ yɛ sɛ ɛnɛ deɛ yɛnni wɔfa adeɛ nti sɛ yɛnni wɔfa adeɛ na sɛ ɔfa yale deɛ a Ne mma nkɔhwɛ no nti me memma. Ɛna ɔmo frɛɛ Aba na Aba sesaa ne nneɛma nyinaa na ɔde baeɛ. Me akora ne baeɛ ɛbɛhwɛ ne papa yi. Nti wɔbaeɛ na sɛ adidie mu ne nyɛ ɛna ɔne ɔmo kan na ɔsɛ ne wɔɔkɔ na wakɔboa ne ho na waba. Ɛna ɔde kɔeɛ a ne papa de wuiɛ a yɛde frɛɛ ne maa ne de ɛbaeɛ. Ampa so so yɛdii nawɔtwe da wieɛ moagye ne sika ɛsɛ mode retɔ adaka mmea de asie. Enti sɛ moatumi ahunu sɛ Aba yɛ ko me wɔfa kobo ba deɛ a aba wɔ kyɛfa wɔ ne papa agyapadeɛ mu. Sɛdeɛ watumi ayi sika ama yɛde atɔ adaka, ɛyɛ me me maame nua no ne me wɔfafoɔ yi, moatumi ahunu sɛ, sɛ me wɔfa yɛboa wɔ ba bi wɔ baabi a yɛfrɛ no Aba deɛ a, na sɛ moagye sika de atɔ adaka asie no deɛ a, ɛnneɛ Aba wɔ kyɛfa wɔ ne papa agyapadeɛ mu. Yɛn abusuafoɔ no, yɛmpɛ wɔn hwee. But akwadaa no Efie yɛmfa no kyɛfa no. biara papa no siiɛ biara no, ɛyɛ. Me wɔfa mma dea. Yɛ abusuafoɔ yɛmpɛ obia bibia. Efie no sɛ wɔn bɛka abom akyɛ ama nkwadaa no a, both Nana Appiah adeɛ no ne baabi a wɔka no nyinaa no, ɛyɛ wɔn ankasa dea, yɛne wɔn nni kyɛfa. Wɔn nkyɛ no pɛpɛpɛpɛpɛ na wɔn fa aba deɛ ma no. Yɛne wɔn nni mansotwe biara. Busuani biara kyɛfa nni mu. Yɛda ase pii. Yɛba audio no ayɛ ready. Momma yɛntie na afei yɛnkɔ na afei adansefoɔ no nso baa na ɛba na yɛnhunu kwan pa a yɛde bɛfa so. Sɛ ne DJ Black no bɛbɛ mu nkyɛ because obi nsisi obi agana ha. Ɛwɛn. Ɛnyɛ ne dɛ mu. School fees mo ma ma yɛ mo audio no ma yɛ wae. Ɔsɛ ne papa ka kyerɛ ne sɛ dan ne yɛ ɔne ne maame yɛ mo adeɛ no. Ɛwɔ audio so yɛntie. Mo dɛ monhwɛ monhwehwɛ na yɛ mmra ntɔ adeɛ no. Ɛbɛba no wahwehwɛ. Audio no ayɛ ready a mo ma yɛntie asɛm korɔ. Me nua ne panyin wɔ nwura no wɔka kyerɛ me sɛ mo mo yɛ ma yɛn. Awurade yɛntumi nkasa o. Ɔsi dɛ yɛyɛ ayɛ dɛn. Na ne yɛ a mo mɛhwɛ ma yɛ wae na wei yɛ dansidie. Ma ne start pakyɛw. Wɔn pɛ sɛ wokyerɛ no baabi a wo sika wɔ na ade ma wɔn anaasɛ. Nyabotrɛ, nyabotrɛ. Me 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 sesa adwa no me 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 fa me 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 ti me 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 yɛ asɛm o masa ɛdwo o ɛyɛ asɛm papapapapapa eh mpɛ sɛ mpɛ sɛ ɔmo ahaa aduro no aduro no aduro no wɔ wɔ dɛn wɔ dɛn aduro no aduro bi mpɛ sɛ yɛ kɔ. Audio no a Maame Yaa sɛ ne papa kaa sɛ ɔde dan no ma ɔne ne maame yam adeɛ no, momma yɛntie. Ne panyin wɔ nwura no wɔka kyerɛ me sɛ mo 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 wurade yɛntumi nkasa o. Ɔsi dɛ yɛyɛ ayɛ dɛn. Daabi ɛyi wɔn pɛ sɛ ɔmpɛ sɛ. Me fo sika no ma ɔmo. Ɔmo pɛ sɛ mo fo sika ma ɔmo. Me pɛ sɛ me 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 ntumi nkasa me ntumi sɛ me ntumi nkasa. Ɔmo pɛ sɛ wokyerɛ no baabi a wo sika wɔ na ade ma wɔn anaasɛ. Nyabotrɛ nyabotrɛ. Me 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 sisa adwa no me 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 fa me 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 yɛ asɛm o. Masa ɛyɛ den o, ɛyɛ asɛm papapapapapa eh, mpɛ sɛ mpɛ sɛ ɔmo ahaa aduro no aduro no aduro no wɔ wɔ dɛn wɔ dɛn aduro no aduro bi mpɛ sɛ yɛkɔ kɔ kɔ yi bɛ hɔ ayi Adansi ɛkɔ yi na ɛni hɔ. Wɔ hɔ wɔ hɔ pakyɛ wɔ hɔ deɛ deɛ bi yɛ asɛm o masa. Na te sɛ hospital mu wɔn de wo kɔ. Wɔn fa nkɔ hospital da. Wɔn fa nkɔ hospital da. Nti wonnom aborɔfo duro biara. Ɛno ara ne abibiduro no. Ɛno koraa no wei ɛnyɛ ɛnyɛ asɛ. Aketewa ɛyɛ ebi nim ketewa. Aduro no asa. Asɛm bi wɔ hɔ a mente aseɛ. Asɛm wɔ hɔ a pɛ sɛ woka. Nti egu so ara yɛretie yɛ papa yi nkɔmmɔ a maame yɛ asɛ ɔka kyerɛ ne sɛ ɛdan no yɛ ɔne ne maame yam adeɛ ɛmfa. Na kyerɛ sɛ wɔn pɛ sɛ ɛna sɛ wɔn bɛtɔn. Mefa ma no mefa ma no ntua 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 me mefa ma no koraa. So masa ɛbɛyɛ ɛbɛyɛ. Nti yɛgu so ara yɛretie. Nipa no koraa kasa no koraa yɛ ne den. Ɛna ebi mu hyɛ kyire ɛna yɛrekɔkyi no. Berɛ a wode nyaboterɛ nti yɛrebɛhwɛ nokorɛ na yɛde bɛyɛ adwuma. Ghana ha yɛmma obi nsisi obiara. Sɛ papa no asene mu ba a mo nyinaa modi adanseɛ sɛ n'asene mu ba deɛ. So onipa korɔ wo na abɔ ɔdan so o wo na ayɛ deɛ wo kaa wabɔ wo deɛ te ɔno nso wɔ kyɛfa. Na matɔ ɔdan de me nua ketewa kɔ aburokyire nti mede kɔyɛ adwuma na mama ebi atɔ aduane adi deɛ yɛka no okuro bɛɛ so. Maame yaa ɔso ɔyɛ watɔ ɛno abira anyabotrɛ tu deɛ yɛbɛba hɔ yɛ tape no asi. Maame yaa tape bi ɛm maame yaa hwɛ ɛma deɛ wayɛ no yɛbɛtumi akyew. Deɛ ɛdi kan, mimu sɛ wo nua nneɛma no a woso ayi no ɛwɔ he? Mepakyɛw, egu hɔ, egu dan mu hɔ nom ara bi. Egu dan bɛn mu? Mepakyɛw, ɛwɔ dan no, efie no ara mu na Adɛn nti na ɛwɔ. wo nua de wɔn abu dan no yi ne nneɛma? Maa mepakyɛw, mambu ɛdan no ani. Na adɛn nti na woyi, na nti wobie, wonya asafoa? Mepakyɛw o, Yaa. mefrɛɛ me papa. Wo papa deɛ he? Me papa kyei. Mefrɛɛ no bɔɔ no amanneɛ sɛ yɛpɛ sɛ yɛba dan no mu, na me nua no mpo koraa nneɛma gu hɔ no, me nua no anya adwuma, ɔpɛ sɛ ɔbɛyi ne nneɛma kakra. Yɛfrɛ me papa yi frɛɛ no frɛɛ no frɛɛ no frɛɛ no, wamfa. Ɛno ne nna nkyɛn no, ɔka kyerɛɛ yɛn sɛ yɛnhyia wɔ me papa fie hɔ. Yɛkɔtenaa hɔ ara, ɛno nso so wamma. Maame, me deɛ ne tenten ne ne tiatia mu no, Me maame ne me papa a wɔsii dan no, sɛbi, wɔnni hɔ. Me me nua no, ɔyɛ me mogya. Deɛ nti a ɛmaa me mekaa Tie, sɛ maame matɔn yɛ fie ayi. no, Tie, maame tie, pakyɛ maame yɛ meka ne nyinaa Okay, baako. ka ne baako ɔbaa pa. Mepakyɛw, deɛ nti a ɛmaa mekaa sɛ matɔn fie no nyinaa ne sɛ, me papa nua no a ɔdi adeɛ no, ɛna na ɛde nam sɛ watɔn fie no. Ɛna mekaa sɛ, na sɛ papers no mmom wɔ me me hɔ Na sɛ me papa nua no bɛfa akyiri aka sɛ watɔn fie no deɛ na me matɔn fie no. Asɛm no nyinaa no, efie no esuo no ma mepakyɛw mentɔn yɛ. Na mekyerɛ sɛ, Mentɔn mmerɛ a woyɛɛ efie sɛ no. wobɛyi aba nneɛma firi dan no mu no, wo nua na wonni ne namba? Maame Adɛn na mepakyɛw, woamfrɛ no ne sɛ. namba no a ɛwɔ hanom no mɛtumi abobɔ akyerɛ wo, mefrɛɛ yɛ a ankɔ. Enti ɛdeɛn na ɛsiw kwan saa dan no nti ka woma nneɛma no guu mu a, ɛdeɛn na na ɛbɛba a Maame Yaa, sɛdeɛ woka sɛ wo nua yɛ wo mogya yi, ɔnni hɔ na woyi ne nneɛma? Kyerɛ sɛ wo nua ka sɛ na ɔwɔ sika bi hyɛ mu a, Wobɛyɛ no dɛn? Maame mepakyɛw, ɛno deɛ megye tom, manyɛ no yie sɛ mɛyi me nua, ɛno mpo koraa na ɛnyɛ ɔno nko ara ne nneɛma, me nua ne me Enti saa maame dan no mmɔ, wode ama han anaa? Mepakyɛw, memfa, ae mede ama han. Efie hɔ dan nyinaa wode ama han? Mepakyɛw, ae. Ɛno wo deɛ wontɔn no a wode ama han, wo nua yi, ɔno na ɔyɛ ba panin, wɔyɛ aware? Mepakyɛw, me na meka sɛ mefrɛ ne number no a, Maame menya Yaa, no. ade a woayɛ nyinaa nyɛ. Accept wo mfomsoɔ na yɛhu kwan a yɛbɛfa so a wo nua no bɛnya ne kyɛfa. Adɛn na me yɛ papa wu agyae adeɛ? Ɔno koraa na ɛyɛ panin yɛhwɛ mu a, na wotumi de ne nyinaa ma hann sɛ wɔno wɔnnim ho hwee. Yɛ sɛ woakɔyɛ krataa bi sɛ transfer of ownership a wo papa transfer de ma wo ɛno yɛ dabɛn na papa kɔyɛ saa maame ya nneɛma me papa naa na yɛyɛ wo wo adeɛ ɛda hɔ yi me papa naa ɛna yɛyɛ ɛna ɔkɔyɛ de ma wo nokwasɛm kristo maame me ntwa ntorɔ da sɛ me metwa ntorɔ a ɛno me nsɛm a ɛwɔ bible mu papa ne bɔne ɛmmra me ne me nuanom so Wo papa ne kɔɛ wɔ n'ahye. Meka Nyame anim nokorɛ, maame. Sɛ wɔde ɛdan no Me akyɛ. mentwa nokwasɛm Kristo, maame mentwa wo ntorɔ da. Asɛm wei a me ne wo yɛ kɛn hɔ, ɛyɛ me ya. Me papa, me pakyɛ, me So ɔde wode akyɛ ma wo so menka ɔfa nkyɛ nwie. wo ɔno nso ɔkyɛ fa. Ne Mate, papa hwɛ hweɛ mate. Ghana mlɛm. Ɛgya nyabotrɛ ɛgya nyabotrɛ nyabotrɛ na asɛ wo pere wo ho dodo. Yɛ musa wasɛm. Pakyɛ odin di sɛ dada. Nyabotrɛ. Wodin. Yɛfrɛ me Steven, Kwadwo Steven. Yo, mpakyɛ o, woba yɛ show yi so ɛwɔ Bible, Koran, before kɔ sua snap ne ɛyi ɛyi bodu adeɛ na apɛ. Mepɛ Bible. Mm. Mpakyɛ mekɔ Church of Christ ano. Ayo. Mpakyɛ bodin ɛyɛ me. Ɛyɛ me, Stephen, Kwadwo Stephen. Mekura Bible. Mekura Bible. Sɛ asɛm a mebɛka. Sɛ asɛm a mebɛka. Nokorɛ. Nokorɛ. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Ɛgya Stephen pakyɛ papa yɛ ka n'asɛm ɛyɛ wo deɛn ya? Ɛyɛ me wɔfa paa no no, nyɛ nkyɛn. Ah okay. Na ɛsɛ wo maame nua bɛɛma. Me maame nua bɛɛma. Yo asɛm a ɛda hɔ deɛ na wonim fa ho. Pakyɛ asɛm a ɛda hɔ menim fa ho sɛ Kubo no, ne Ghana mfiri no Kubo magazine. Papa na wawu no. Papa na wawu no, ɛyɛ mo wɔfa no. Nkura yi papa yi. Nkura yi papa yi na ne ba panyin ne wei. Aba yi. Aba no. Aba no ɔyɛ ketewa no ɛna me nua de kan kan ne maame wui nti kɔfa nsɛm bebrebe bae. Na dan no esi hɔ no obia maame yɛ ankɔgye sika bi anfa mmɔ dan no so. Saa asɛm na ɔka no ɔboa. Yes, mɛtumi me magazine anabɔ me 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 ɔfa fɔlɔ yɛ tere ɔmo nyinaa wu ne ɔmo ɔfa blacksmith magazine ɔmo yɛ pɛsɛ ɔmo nyinaa wu yɛ ɔboakye na ɔyɛ ne yɛ alaji sɛde yɛ adwuma ɛna yɛ abɛn ɛsɛ ofiri mpo ɛsɛ ofiri mpo owu yɛ ne yɛ ɔmo nyinaa adwuma. Ɛna kobo deɛ kɔbaa sɛ man bi yɛfrɛ no Masa Yaw ɔbɛdi trader ɛna ɔsɛ ɔwɔ allergy wɔ no ɔde bɛma yɛ ne allergy no adwuma mm. na mesɛ fine ɔfa sɛ adwuma no kɔ fam ɛna sɛ fine sɛ bi ba me ayɛ deɛ a ɛna meso adwuma ho ne bɛboa ebi sɛ akɔ didi ne ntirim nokorɛ yɛyɛ allergy no adwuma allergy no ba wɔ mi a wɔsisi memfa ne sɛ wɔn nua ne allergy no wɔn na ɔtwe wɔn na ɔtwe bɔ site ɛwɔ awa so no yɛ trader ɔkora no mɛ no mɛ 3000. Saa tam no. Maa ne da, maa ne ba, maa ne da afa bɔfo. Nti me na me wɔfa ase panyin. Ma dɔgo mu wɔfa mmienu bɛdi mu wɔfa wi n'akyi. Ɛna wɔsɛ Steven, matɔ asase bi wɔ Kenkan ase. First ne hɔ nyinaa yɛ wura, sɛ ɛka yɛkɔ a wonkɔ. Yɛkɔfa, yɛkɔfa ayi, ɛyɛ Kenkan ase ɛne ɛne adwumamfoɔ mfimfini. Ne yɛkɔfa ayi hɔ na ne yɛkɔ. Saa asɔfo yi a wɔwɔ Accra yi. Obi ni mɔ. Obi na ɔbɔfoɔ. Ɔbɔfoɔ. Ɛna kwan dam so yɛbɛfa fa deɛ si yɛ hɔ. Na yɛkɔ a nam sɛ hɔ hu no nti no, sɛ yɛkɔ land no so a yɛfrɛ masa bi masa Yona. Ɔne Yona na ɛkɔtɔ asase na Yona no deɛ wɔ hɔ. Ɛna ɔsii fie no. Ankyɛ ɔsii fie no wɛ no ne yɛlɛ gyina adwuma no ɔsii fie no na mɔɔfa no. Wiase no obi nka sɛ yadeɛ mu obi mɔɔfa no. Ɛnyaa stroke. Ɔnyaa stroke no na mekɔ kɔhwɛ no de bi mekɔ na mekɔ mekɔ no sɛ. Ɛhɔ nyinaa atwa gu. Aha. Stroke ɔnyaa yɛ kɔhwɛ no deɛ nyɛ no ho asɛm no. Enti deɛ wonim fa dan ne ho. Enti dan no deɛ me mekɔɔ dan no ho na ɔfie no yɛkɔɔ hɔ no deɛ esi hɔ na esi hɔ. Sɛ maame aka sɛ ɔkɔgye bosea bi a. Ɛna ɔde bɛbɔ dan no so a wɔboa. Ɔboa. Aba na ɛyɛ yank mɛka akyerɛ aba sɛ ɔboa. Me me ɔfa ase panyin magazine ɔfo ni pa ɔboa. Ogu mo fɛn no asɔ ɔboa. Kobo ɔno na si ne fie. Deɛ fie na ɛkɔ deɛ ne saa na fie no si hɔ. Ɛna ne bla kuna ɛna ɔno akɔ bi te fie no na ne puru nsuo sɛ maame ya aka asena no sɛ wɔno no wɔfa ɛwɔ US atɔn atɔ fie no. Eti kam duabɔ bɛbɛ mu. Eti kamera akyɛ de mi na bla bla ne ka sɛ ɔsompɔ nam so. Sɛ ɔsompɔ deɛ a. Tom Kramo fa Kwasi Abula. Sɛ wɔso mpa deɛ a sɛ wɔso mpa deɛ a fine deɛ mbɛyɛ na na bra ka sɛ minya Aduro mi. Kwame kan kam yi tuo mu nɛ. Nkora nsa abosom mmiɛnsa nyinaa bɛyɛ adwuma ɛwɔ asɛm no mu. Metwaa so na sɛ aba koraa na ɛno de saa yɛ maame anka mo anka mentwe da. Yoo. Ti maame ya asɛm no ɔka no me nua no wa. Wɔboa. Ɔboa. Wɔnka ɔmpa asɛm foforɔ bi nka. Kobo anka sɛ ɛdan nyɛ ɛdan nyɛ me maame ɛna ewu nyɛ me maame na de ɔno papa koraa kɔto adwuma mu. Kobo anka ankyerɛ wɔn sɛ ɛdan no ɔresi ama ne mu dɛ ɔse ɔse ɛdan no ɔresi ama ne mma a wakora so na ɛpanyin kɛ ɛka dan no kɔtɔn sɛ nka aba de tɔn na ɔno gyina hɔ saa na wo maame akɔ ban wɔn san fa buo wɔn san fa ebuo asan fa ma ɛyɛ fɛn sɛ yɛyɛ busuafo no wɔfasefoɔ no sɛ ɔbɛtɔ na akora afrɛ me Steven ɔtɛ ne mi namba wo nua ɔkɔ ne mi namba na wafrɛ me ne afrɛ wɔn bi adan no deɛ akɔ ɛfɛ sɛ tɔn wo nua no wɔ ho nua no ma tɔn obi akyɛ fa ama no me wɔ fa no a wɔka no ɔpa asɛm Esuro asɛm. Me so mempa asɛm nsuro asɛm. Mo. Me mempa asɛm nsuro asɛm. Ɛdan na ɛmiɛnsa. Mɛka no waku. Ɛdan na ɛmiɛnsa. Ma fight baako ma maame ne ba anya mmienu baako si kwapra. Ɛna baako nso sɛ na aka maame yɛ adeɛ. Tu maame yɛ ntu firi sɛ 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 tire ne tire nka ɛnna sɛ ɔwɔ bɛfa nkɔ. Dabi. Wate aseɛ. Nti sɛ wokora maame yɛ akora no wansa nfa bu ɔmo abusua. Nti na meba sɛ mefrɛ wɔfa baako wɔ kaa so a sɛ na sɛ yɛfrɛ kaa so na nsɛm a wɔkeka no ano nyɛ den nti nso wɔntwa so na dɛ mensɛe m'adwuma yɛtutu dɔbla na membɛyɛ ɛnyɛ hwee nti sɛ ne yie mɛsɛ nka ɔfrɛ aba mesrɛ sɛ deɛ kɔn deɛ ano ɔden nti bla ne yɛmfrɛ Steven ne yɛmfrɛ abusuafoɔ ne yɛntena ase wotɔn dan ne kaprɛ a mema ka kyerɛ wo sɛ mmokoro ammerɛ bɔ meka no mmɔ sere mese yɛnni agyanka adeɛ mede agye dan tu ama obi nti sɛ wo maame yɛ no sɛ wɔmfa bu ama yɛ deɛ a ɛdan no Boy no a ɔno sɛ n'ani repunu nso a sɛ n'ani yɛ dɛn no nɛnɛ ne tiri nkwa ne bra wei mema na kɔn bɔ yi na ɔgɛ bi tim ti ɔnka nkyerɛ ɔmo sɛ sese dan no ɔmo nyi ɔmo nneɛma mfiri efie hɔ wo maame ya aba yɛ panyini na mo ntena ase sɛ dan bɛtɔn sempo kapre o ɛna akora wei sɛ sono so odi a obi anyi n'akyi maame ya maame ya me asɛm wei na ɔmo nka nkyerɛ me ɔmo ka kyerɛ me ka asɛm kwan ka to atwa na ɔmo nka nkyerɛ me asɛm ɔmo nka nkyerɛ wo maame ya mentaa na mentaa aba nti deɛ ɔde yɛ aba no ɛnyɛ So wate aseɛ? Na ewiase nokorɛ ka na ɛyɛ wan sɛ ɔka nokorɛ a wɔn se onyɛ. Onyɛ. So wate aseɛ? Nti so nti land da fie n'anim. Efie no kora kɔ ɛkora busa busa bila yɛ ɔmo ɛkɔ yi. Ɛyɛ mantamofoɔ no nyinaa kora hi. Saa. Ɛyɛ mantamofoɔ nyinaa sɛ ah na wo na ɛyɛ panyini na adɛn nti na wɔn fa sɛ sɛ mo pɛ gyapadeɛ a nipa fɔ nipa fɔ ɛtɔn nipa tere tɔn adeɛ gya wan. Wate bi da? Nipa fɔ ɛtɔn adeɛ agye. Nɛɛsɛ wɔyɛ maame yɛ na edi aba n'akyi. Maame yɛ sɛ sɛ kasa maame yɛ edi aba n'akyi. Na so ti aba na ketewa bi so aba na ketewa ɔyɛ ɔba no so aba nti na ɔfa no ɔwɔ fɔ ɛmaa nko ara nti wei kɔ sɛ sɛ nka wɔn anka meta so anka mɛyi aba afiri fie no mu yes ɛsɛ aba yɛwɔ no aba asɛm madam sɛ ɛka sɛ ɛka ho wobɛtena ate nsuo yɛwɔ aba ketekete na ne maame sɛ ɔde ne kɔ aburo no nkwa ne maame kɔ wuyɛ aba maame kɔ wuyɛ Maame ya nti wo maame kɔ kɔwuyɛ no kɔwuyɛ no me maame sɛ ɔte akɔsɛ nsɛm mu nwona ɛ sɛ ɔne asata nkɔ ne nya nwo berɛ a wodeɛ mebɔ maame yɛ yi wo se dan no wotɔn ade nti na wotumi de dan mu nyinaa ma han wɔ berɛ papa busuafoɔ wɔde adefoɔ wɔn mpo na wode abusuafoɔ ayi wɔn reject a wo nua yi deɛ nti na wode dan no han nti sɛ sika no wei wogye wode yɛ dɛn? Maame pakyɛw o, me maame wuiɛ, abusuafoɔ obiara anhwɛ me ne akora ketewa no, yɛa na yɛhwɛ yɛn ho. Eti wogye yɛn wei ɔno ne kyɛfa wei. Maame ketewa wom. Maame, ketewa no Na ɔwɔ ketewa four wɔn ɔno deɛ years. ɛnyɛ ɔpapa ba. Maame, me mɛndi sika no bi o. Etu ne yɛ dɛ. Mede hwɛ ketewa no. Etu ɛnu ɔno so ɔnyɛ dɛ. Maame, me ni mɛdi sika no bi a mɛka sɛ mɛdi bi nti me Maame ni ya, agye. Maame, ade a me ni woyɛ sika no no bi. ɛyɛ police station asɛm. Mepa kyɛw. Because deɛ wo keka no ɛnyɛ ɛnyɛ kwa bi aso. Wo deɛ kɔndɛ mbrɛm tɛw na ɛyi ntena ase. Na na ɛbɛtɔ ɛbɛtɔn fɔ. Ayi eh, lady deɛ wɔ mu ne sɛ deɛ ɛbɛboa maame yaa no ne sɛ asɛm no ɔso ɔkɔ n'akyi ɔmfa nto baabi foforɔ ne mmoa no baabi ɔde fa ɔde firi ba no ɛmmoa the whole issue ne sɛ case no akɔyɛ te sɛ akwadaa no osua no ara na ɔma mpɛ n'asɛm nti maame yaa no nyɛ ɔna ɛyɛ biribi o ɛyɛ maame yaa maame that's all ɛna wadua adeɛ no wɔ ɔno ne ne nuanom tirim sɛ wei ne nka wɔn papa gyapadeɛ bi aho ɔ nti ɔtoa deɛ ne maame ɛyɛyɛ no so saa na ade no te but aha na abɛdu no wotoa so a ɛnyɛ yie ɛno yɛ mo mo fie nkɔmmɔ Ghana nkɔmmɔ ne yɛka no ha no ɛyɛ wo ne wo maame mo nhyehyɛeɛ a mode bɔɔ mo bra but afidie yi so a lady atena ase no the whole issue ne sɛ wɔsɛ wɔte aseɛ sɛ yɛde ɔman no mmra ɛna ne wo de kasa nti fie no sɛ wontɔn yɛ a ma maame panyin nte aseɛ sɛ mentɔne adanseɛ nie sɛ mentɔne Me nua no wɔ kyɛfa. me nua no wɔ kyɛfa no kora deɛ wɔde kaaka woa wokora yi a no wɔn asɛm no deɛ wode kyekyere ho no sɛ wose watɔn yɛduru baabi wose afei deɛ fie no ɔntɔne Wode ama han. watɔn wose Agye sika. ɔse sika bi wɔ papa wei papa ɔbɔ papa bi din sɛ wei wei sika wɔ ne hɔ mepakyɛ wobɔ din bi wose watɔn na ne kyɛfa wɔ papa bi hɔ wana aka ne sɛsi a papa bɛn na abɔ din Daabi o, ɛyɛ Oh. dan. Ɛyɛ dan. Ɛ- Ɛyɛ adan foforɔ Ɛkyɛ- a ne papa no ne ne nua na esi yɛ. Lady, ɛne Ɛna ebisa ne manso sɛ- baa so na wɔn kyɛ mu. Ɛno na ɔse aba no wɔ saa kyɛfa no. ɔfɛ yɛ yi Na wadi secret oni bi kyɛfa aba no. ɔmmisa sɛ berɛ bɛn na papa no bɔɔ dan no so obi a watumi asi fie mmiɛnsa ɛne ɛkɔ obi na ɛbɛboa no ma ne si baako bɔɔ soɔ na wɔyɛ dɛn na mmienu aka no ɔsi yɛ Osi yɛ. Ɛyi. O- si fie wei papa no deɛ ɔne mɛbra si fie tu Wode aseɛ? ɔne mɛ si fie tu nti ɔno kɔbɔ no Ɛdɛn- ɛdɛn na obi sɛ mmom woka na- the whole magazine kɛsi a yɛn ne Okay. ɔtɔ spring alɛ sɛ yɛn sikafo bɛɛ te yɛn Kyɛ sɛ wɔbɔ ɛtumi bra. obi a ne ho kyene no wɔbɔ bra ɛne na bɛgu papa So anim ɔte ase sɛ aseɛ. wanya Ɛno na ɛyɛ wanya me- me yɛ wanya papa papa bi me na Dabi a papa maame obi ya. nim sɛ mpra na Wona ɔkɔnya mpra na ne mpra kɔbɔ o papa da sɛ so. bɛ na na agu papa anim ase saa sɛ sama wɔ hɔ na ɔyɛ correct a wɔsɛ nkɔɔkyew sɛ papa etumi abɔ brɛ si ne fie na wɔde wɔn mpra din abɛhyɛ wɔ sɛ wɔn mpra na si ɛ ɛ ɛbɔ soɔ yɛɛyɛ ɛma no wowɔ fa wowɔ papa ɔfa ase ni wɔnyini kyɛ Receipt kura a wode kɔbɔ so ebedu abɛdi bɛba. Daabi tiɛ ɔfa ɔfa Steven receipt kura a wode bɔɔ dan no so no. Ɛwɛ. Sɛ wode bɛba. ɛna date a wɔde bɔɔ dan no so yɛfɛ ne coleman ɔwɔ tafo ɔno kɔnim deɛ ɔbɔɔ dan no so Joe. coleman tumi nya kɔlekɔle yɛfɛ ne coleman ɔwɔ tafo Maame ya. wɔsɛ hwan na bɔɔ dan no Wɔn so nsɛm yi ba. wɔsɛ hwan na bɔɔ dan no so Wɔsɛ- yɛfɛ deɛ ɔbɔɔ dan no so wɔyɛ coleman Wɔsɛ ne mpra ɔwɔ na tafo bɔɔ dan no so. Hwan? Ne mpra na ɛmaa Hwan ne na bɔɔ sika. dan no so Wɔsɛ Ɔboa- ɔhyia panin bi. panyini bɛn ɛwɔ sukuu maame abɛ na maame onyina bɛ ɔkɔhyia Tie panyin wɔ tie. sukuu Wɔsɛ ɔhyia panin bi na panin ni maa ne sika na ɔde maa ne papa bɔɔ dan no so. ɛnyɛ nokorɛ ɛnyɛ nokorɛ dabi dabi ɛnyɛ nokorɛ ɛnyɛ nokorɛ dabi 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 Mo nsɛm a obi a yɛka ɔte deɛ baabi ɛnyɛ o. tumi nyɛ ɔdanseɛ ɛnyɛ nokorɛ Hwɛ, yɛakɔ hɔ nnora. ɛsɛ obusuani na di adanseɛ Maame yɛ nsɛm a yɛka fa ho deɛ yɛsɛ yɛbɛka deɛ nka nyɛ koro ntam ɛnyɛ nokorɛ ɛnɛ yɛkɔ hɔ wɔn kɔ yɛ video no maame yɛ ayɛ sɛ sɛ yɛpɛ sɛ yɛhu Yes. wo nua no ne kyɛfa wɔ ɛwɛ yi tie tie ɛno ne tie yɛhu tie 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 dabɛn na mese maame akɔ ɛsɛ nkeɛkye maame yaa ɛsɛ yɛkye no yes of course ɛsɛ nkeɛkye wo ɛsɛ yɛkye no aba nneɛma ɛsɛ nkeɛkye wo ɛsɛ yɛkye ɛsɛ no nkeɛkye maame afi sɛ ɛsɛ nkeɛkye maame a Ghana mmeranteɛ sɛ ɛsɛ wotumi obi nneɛma bi bɔ abɔnten ɛyɛ obi bu abɔnten wɔ bra wo ne mu ɔkye ɛsɛ nkeɛkye maame yaa ɛsɛ nkeɛkye maame yaa Tie. mepɛ maame yaa sɛ maame yaa na ɛmɛ ɛsɛ nkeɛkye maame wafa yaa wo nua matress wɔ da so Woyɛ na ɔde ama obi a ɔha adan maame yaa wayɛ bɔne papa Wayɛ bɔne papa. Woma ne dua nkuri ntone ntwene oh of course ayi lady adeɛ baako a ɔsɔ ɔhyɛ ne nso ne sɛ ewiase na ɛba no yɛ bɛ di fi o meba meba panyin meba meba adeɛ baako a wɔ mu ne sɛ sɛbi mpɛ duasa wo maame yɛ anyame ayɛ wadoma ma wɔtumi asua nwoma wakɔ sukuu wo nua yi sɛbi wankɔ sukuu hwɛ asɛm a ɔkyerɛ mu kɔsi yɛ sɛ ɔbaa yɛ sɛ ɔbɛhwɛ ɔpapa no deɛ ɔbɛdie nti koraa wantumi antena na ɔsa akɔ nkan sɛbi wammɔ bra ɛna wo wasua wasua deɛ ɛna nyame ahyira wo wohwɛ wo nua na wohwɛ wo a sɛ sɛ motu wohwɛ a difference wɔ mu kyɛ sɛ wo no awurade ayɛ wo yie na nka wonya baabi agyina wo na wɔ sɛ woka wo nua ba wo ho na woboa na no woboa no na wode kyɛ na sɛ wode wo wo bu na bra ne su ne matress kora wo yɛsɛ wayi maame bi wɔ fie ɔno da so ada wo nkasa pakyɛw faith yɛnkɔ maame yaa wode nyabotere tena ase. Ɛna ɛkɔsi sɛ yi. Na woyi ne nneɛma to gu yɛ. Yɛpamokyɛw yɛ sɛ yɛsi the boys on on your court. Maame yɛ atena se wo nua no yɛ sɛ yɛyɛ no dɛn na yɛhunu sɛ yɛn nyinaa yɛkɔ so am police station so apolisifoɔ na aba no ne yɛnkɔ ne yɛnkɔ ka asɛm no ne yɛnkɔ kyerɛ mu. Yɛpɛ sɛ yɛte firi w'ano yɛse the horse's own mouth. Yɛpɛ sɛ yɛte firi w'ano because wankasa woadmete sɛ dan no wontɔn woa na wode ahan woagye ho sika ɛdan ho krataa wɔ wo hɔ wɔno nso ɔyɛ wo papa sene mu pa nti yɛpɛ sɛ yɛhunu gyinaeɛ wo nua yi woyɛ ne dɛn. Maame mepakyɛw o, me maame ne me papa a wɔde ɛdan no bɛsii hɔnom no koraa no sɛbi wɔafiri mu. Yɛmfa dan no nyɛ hwee. Sɛ me nua no pɛ dan no a, ɔnkɔfa. Ɛdan deɛ ɛhe na ɔnkɔfa no? Ɛdan bi a ɔpɛ bi ɔbɛtumi afa. Ɛwɔ yɛnka sɛ ɛho krataa wɛ. Dabi, mede bɛma no. Maame yaa. Ɛho nkrataa nyame yɛ adom a ɔkyena. Nyame yɛ adom a mepakyɛw nyame yɛ adom a mepakyɛw nyame yɛ adom a ɔkyena deɛ mennya ho. Mesrɛ mo. Yawada anaasɛ Efiada. Yawada. Anaasɛ Efiada. Yawada na Yawada na ɔsɛ ɔde ba. Mepakyɛw Nyame yɛ adom a Yawada no meba a me ne me me ma me maame mu nua mo ɛbɛba na yɛaka asɛm no. Yɛasan abɛka asɛm no bio. Mepakyɛw nea mɛtumi aka a Yoo, ɛno. yɛbɛyɛ wɔn anim. Meda ase. Yɛama wɔn up to Yawada no. Yawada yɛante hwee a, Adwoada tetetete na polisifoɔ gyina fie hɔ na deɛ ɔtoɔ no a n'ani poro suo no a wɔse watɔn dan ama no no na krataa a Wotɔn maa no no, wabɛyi akyerɛ. Wɔn agya na obi asisi obi awu. Obi asuro obi a medɔ nyame. Obi atumi fa badwafoɔ nyɛ nkoa ɛwɔ Ghana ha. Ɛyɛ wo nua, wɔn nso wɔne papa agyapadeɛ bi. Zero si high, ne mama nso ɔsɛ num no. Mose tam Israel na bɛrima ni adeɛ. Yesu Kristo gyinae ɛkasa kyerɛ Mose sɛ kyɛ na fa wɔn agyapadeɛ ma wɔn mu. Ɛnyɛ nnɛ 21st century awuraa. Wo nua no wɔbɛgye ne kyɛfa. Meka kyerɛ ɔpere yi, nyɛ sɛ pere fa. Moma nkurɔfoɔ ntena ase. Na wo aba no nso a wo tiri ho ayɛ sɛ bayifo akadua so. So abrabɔ yie. Mpoa sɛ ntia mmoa. Adɛn? Wɔba apani mu ɛte sɛ wo. Wo ba paare baabi a abɔ ne se ɛbɔ. Ɛde adeɛ. Atade a ɛkyerɛ 2 years ni atwa. Ɛde style. Na ɛbɛyɛ dɛ wɔnyi firi mfiri wo nsam. Ɛbɛyɛ dɛ wɔnyi firi wo nsam. Wɔama wo nua ketewa de ayɛ wo dɔn. Ayɛ wo sɛ na yi no. Wayɛ wo dɔn. Ɛna wakyere wo dɔgɔn. Kurɔfa.